bia kwaba edeba PreViewGh so. PreViewGh yaba se yebemu nea ekoso owiase nyina ene Ghana ne titiriw ene kwawmamu. Eno ntenei yabowura mu wo kwawu obo. Na onua unim bibi. Ghana ha anyuntofo bebre ewo Ghana ha. Na emu dodo na efri kwawmamu. Nenei kwawu obo a yabowura yene Obuoba a.k.a. Adofo ne ba baako a na wone no enna ebo concert tonyom eye bibia betwetwe nkomo enti kame ho na yenko na yene ne ntwetwe nkomo kase medi yankasa de Yaw Antwi na mfroboko na blabom ko sha ase wa Accra me me papa Obuoba Adofo na boban ya boban ne bia ba Accra kuro mu de edin a sanse minim sapa nti sanse mtetefo asa wo sa wo se yes asa a wo sani nti ma awizafo efre me melawa nti melawa no kwa Accra ba bia ne ye ka melawa ayeme Adofo akola ba ko a ne mesa di mo concert no ye na ho bibia ho bisa ti twa no eboye betena efie aye oboko na me ba ya nso mbe so photo adwuma tema na mebo Adofo ban na me ton pictures wase Adofo picture na ahwo no ma me di sua pictures ne etwa obi a nkire picture twa eye oduma kire nyame de che me enti me betena se me no na me kam na adwuma ba ma adwuma en me guso a me de cameras no eye wana esanse ban na boy ma not here for say MC obi ware a okogina mu agi sika ma no apa me kogina mu no DJ bo me pa tina mo sa no mri bi obi bi sanse adentina wonni musa na competition ba kuruma on kubi MC competition ben ese abensu edibi eba MC woni meko mekwa yese yentro yentua hwe no so kogina ye frɛ no kwa ampa mekwa yese manyi ombisa misimi years na se me satem no a me de koye na me wo 52 years am say na 52 de obetimi ne nkwala yesa de wo frɛ Accra enyina ba ye no a me no de boss mu yi omu nyina hwe fom bia hu say yes say papa na asa na wasa na eyasa nti competition ko ye ne chese manwini eye home theater amenya ne eno no mfiam da so egusu eyisu nti adabon eguso ti se mesa MC na efa MC de nyame anim oduma chede ba kope me man ko school na me jae na so ko gina mu ne se mese me ye MC a age se woni obi ebisa se na we akwala na we pani enso oduma chede nti eno ne guso amade bo bla nkakra ko wase pa de aye ko mon pa de ye wade papa ye ka de papa de o baka se de ne o kasa de papa yi enyuntofo ye ka concert mu a enyuntofo akuku de makese akese nyina afria na namparu Obuoba Adofo kodwantwi
ohini ba kusi chese me kan nipa ni nyina wankasa George kra me particular no kra no ono so ni nyina ti me na me ka che say penifo na me kasa me no kasa nyina brother sanse ebo de papa nti wotu wani ehwe machi a wohwe be pori aguo sa ne hwe edan ba ko edan tuatua enya sam koto akra eno abrofo kromu a nka ho sakra nka obi kwa nka mo enante nka ombe ebe ya homa bia bibia betimi de o mai den akọ nanso so ko wo sase e wade papa se na nkrofo ntomani enhwe yi no tama ko wo se ene ma bibire ya kachiri nti e be sere mo se eye mo a mpanifo a mo ba mo mutimi ye bibi ma ne yiti ko ba bi ne de e be sere mo se nka mo ye bibi ma o mani ba ko ma so a yenga yeni beje pa sɛnea woka sɛ wo ne Adofo ayɛ adwuma na osa concert ne ade deɛ ɛne yɛ meka sɛ mebɔ Adofo nnwom baako sisi yɛ a me no ti hɛ na fa yɛ bibi kakra a wobɛtimi minia yesi twene ni mo ho a ye mo nchen nti de me kan se medi ntura afa yesi aduawe ene kire ne nto aso nti wo betimi abo ame ankasa wo behu ekwan mefa so a ade ade kutuwa bi wo se obi wa fidie ne so a ene otimi sa me de me mfa wo do anokra to nkra metimi sa minia so